boy ne kono se tiwa wa ha me ada na ama meka no Enkwasiafo ma mumma ebenya nnome fon tro no kwasia sem a mode abeto obi fie enim guase mode ma Lumba nyina abetoa mu sei one after the other me say antoa mu abetoa mu ma no se mo ampacho na manja iji me de me bon pa say anti for so sie ne ba no won fa sika nhye ne nsem so mo ma ne kasa yayi ne wo fa ma ya nyina na ne yire ma ya nyina no onchi omo so fa ni omo achi me yanzimani tikasa na me bompa isa ne maame beye saade no because omo no ma haha no boy ne kono se tiwa wa ha me ada na ama meka no nokre ada na ama meka no wase be gino e ba betome ne maame bompa isa maame ne fo sika nhye ne ba ne sem on fa sika nhye ne ba ne sem se ukoi onipa biara wo ma oyi wo fa ne yire ma ye onipa bi odisika fia ba beji wa bra abo afiri wo nsem se nipa no kwana ko se ne ma ko chiche ne ma di wachi ko chiche bushafo di wachi no nsu ehunu nyansa kwasiafo asefo e ba cho bi ngasa bi Rasinya ba sese no nipa dom ni nyina agiasum sese na agenda na akora ne kan ya wodi wuye no obetiwa wakume enu eni yegina so se de sika pay no obetiwa wodi ma akora no amanu koye ensem kweka ensem bi je no bebre enu na sese ewoso mesremu obian stick to it because obetiwa opekoye ganya fa ho e ga kwakoso obi ye man that chance ne pe odi owuo no kwakoso obi na afio da dan content na nso akora ne be wuo no ensem a wokan ye betu wokume no na ye da koto nchen mesremu obia oba based on that na afino ye cancel me ye because we say na the obetu abedani issue na dani enkwasi asema wani beba ho so no na asewi stick to it afino ko platform bia na ask the question obetu akora ni be wuo no asema okan ye no pe na be yi wo no eno ne ye ka me pacho next person enkasama me many mechia obi biara ena no pray so se ena de na Saturday ya antia sempa na me ya se sabi obi a woni nyansa no onko Obaa Tiwaa life se one na ekọ akotena wo se one na okoye life nya da because sabi wo Obaa Tiwaa akola no wo na wone no eje information akola no tu na wo chi akola no di akola no nya bia ntese no akola no wawu no akola ni wawu no Obaa Tiwaa unu waku akola no Obaa Tiwaa unu waku akola no ye pese Ghana fo nyina hu se Obaa Tiwaa akola ni wawu unu waku no efise oni akola na link up oni na ye bibia wo fra akola no even akola no credit information if your dobroni camp e de koma wo Obaa Tiwaa e ba ne se na akola ni be wo ka so Obaa Tiwaa okume ata se e ba nse na wo be wo akola ni be wo ka so Obaa Tiwaa okume me ata se na me ya se sebi yetiminya enkwasiafo bi asabi omunitire omuni nyansa no makwese omukotena Obaa Tiwaa live so serious because Obaa Tiwaa nyansa be no nim nyansa be no Obaa Tiwaa enim a wo de kotena live nyansa se me no betima ka e de a kire wo me anopa mera ho na empanifo se pani a wontie futuo ana ne nto sebi na de ntoma eti janan akola wontie futuo akola we tie futuo no tie o ma ansama eni nkoda so tie ase okodi sa baifu we echi Obaa sabi onyale o onye hwe eso de puma ne nam e wa brochemam o de puma ne nam onyare nye hwe so de puma ane nam Obaa Tiwaa watima ye sa akun akola yi a kira akola no ba bi a wonko boso a wonko so we a wonko so menne yaje akola ne nkwa afiri nsam Obaa Tiwaa de na oye sa nyambe tua ho asefo ka wo be bre wasasi so wo be sre no wadi wonu abusafo ne o manyina wo be sre no madi efise ewu ai akola yewu ene anopai ye nyina ye ya yetimi ye wo hwe ofie ye fie no ade na se oye sa ade wetimi a kira akola ne ba bi akola ne nkomene akola ne nkwa firi nsa akola ne be wa mo bidi wa mo obi adi wo so Obaa Tiwaa okume wa mo ma bidi e ban se na akola ne ka so Obaa Tiwaa okume e ban se na akola ne ka so Obaa Tiwaa okume Minianom wo de mama fuma mi sia bi was husem because Mmrantiehene me wa no pa yo wo sho Obaa nim nanim den bi Obaa fu bi batanta bi Obaa ye hu fo why say brodo dia tun so Obaa Tiwaa hu ni form hu ni to hu ni nine hu ni sisi ni bi dia to bom why say jejire bontu no Obaa fu wei
Say me mfa nchem say media about but e ba say me ye. Oba fu wait me. Ah, ready Yankopon. Mmrantie, wo da ma me fancy na. But as the next person, next person, me just show me Right here, ready but some. you see what I make a search. Me be here, me contact me a issue no why. Next person. Do hon kasa. On check on mic na munyi move do. Do adwuma me hwe so ntini misra mo hwe so na mun kasa. Obi an kasa de me timu ni na magufo mo. Na me network name. Mmrantiehene. Yanko nana. Mmrantiehene oti bre. Obaa Tiwaa me. Obaa Tiwaa me. Bre. Obaa Tiwaa me. Mmrantiehene onko ba e be fire. Nana chance no. Tafrimu. Na kasa tafrimu bati wa hae. Na Mmrantiehene no pon ejuma no na ntumi fire yi what ya say pon ejuma. Matu. Na ntumi fa because ye hit na ye raho ye hit pon ejuma. Mun kasa mo na family na mun kasa mu doso. Mun kasa. Wa be kasa. Mun kasa ni. Me ba kasa ni yanko. O ka bi ma agusa se wa no uni se wa wu ano pe ya boy ketwa na ketwa no anya mela no nyu ketwa oh no that so ono ni we mela ani ketwa ni wo ano pe ande na gona o ma te na me di rice bi ma we me ye meet bi nti we ama oh okay o le ko ba ni komo te pa kasa o ye to kasa no kongosa na udi na ye ti o kongosa na udi ni ye ti o ni wi a se ye to kongosa ni na o ko hu ade pa kongosa na udi no obetu kasa so obetu ani ku ma me pa na fo kasa so obetu o ku ga mi ni no pa na onye ya na ko o ga chen se o ko o he na wanje dia ni umi obi e ni bobo ye to kasa no ye to kasa no bobo ye to kasa no sorry wo so kasa yetio kasa ni yetio wade so ye nya tie wie na kasa yate asem na wo kan ya tie wie akra no nyenya yate ni na am network inyo. Yes, kasa. Ya kasa ni enko kasa. Lady na no kasa wo fie ho nam no record no. Na me person ka wo send no na nka wo je recording so de be ya wo ba ye betumi atie ni ehu de ekọ. Why? Lady bi no se wo fie ho o send message so wo fie ho nto recording nsem na o kan na ye no kre na wa recording tie woni ho. O kan wata yi ne so me save no nti me hwe na nka ye send no na ye nsa ka recording na e wo efie ho no so de na wo ka no so mo bobo sa de ni wo fie ho no na ha ya tumi akodi na wo free yi ba adwuma ba o me do face sia me ba all the time o it me do face pa because betu a e wo se mo ko na ma ne twitwa ntra na ntra so de wutwa edo wu afa ntiti wa no odi mu akoten pa na Nyankopon de to de this wo kakasa ni bi hye nipa ye mo no nya sa de anka de beba de nkenye nipa obekasa bedru kumase ansa na wate de to aso enso ondwen ne ho waye peche sa no pa bin ohu e kase ade ntia wasa lady no me send ne message ntia wasa yensa tumi kan we ne se de be ya mensa beka aha mensa beka ni na aha na ya tumi abo ne yanya prove ne more so from abusuan fie ho no na ya tumi akeka kanya message nti metwa wo ba why Matia ye de obetu a omna ya du sapa yi na ye hu kwa ekun Kofi ya de ekun Kofi obato obaso akasa kasa no adwum kasa ne nko ha dwen pa na sa ma me no ho ye beba won ne maso no ese nyame nenim sa onipa ti ase na bebe wono ato ne kon na wawu na wodi ni wo hihye nkrofo kan sam eye di so woni any evidence bia na woto platforms na wo yesa na wodi opesa wo sorry no madidi ema money je no Obaa Tiwaa onko scot free sa wo Onyankopon onda ye
o sɔre na wo kasa bre na magina wachi na wo ye go enko ye wo ende ye wo fe wo